Yesaya tia duasensia. Na ebase ohene Hezekiah fia etoso dunan mu no. Assyria hene Sanaherib tuba Yuda nkura eye din nyina so befai. Na Assyria hene soma Rabsake free Lakis ba Jerusalem ohene Hezekiah nchen. Na ode domo a emuye duro bai. Na obegina atifi taria ewontomasifo asase watempon no so no suka ho. Na Hezekiah ba Eliakim a na odi efie no so ne otwerefo Sebna Asaf ba osenkafo Yoa free ediko ne nchen. Na Rabsake ka kire won se Monko kan kire Hezekiah se de ohinkese Assyria hene no sie nie edien kura na wode wo ho to so yi wosusu se anosem nko ye akodie hu nyansa ne maniye no na afi hwan so na wode wo ho to na wate mi so atuan yi hwe wode wo ho ato Misrim so de mira ebu a se obi twere a ewo ne nsem hwire mu no saa na Misrim hene Pharaoh tema wona wode won ho to ne so nyina na se wo se mi se Awurade ye Nyankopɔn so na ye de ye ho to a enye ono na Hezekiah yi ni sronstron bia ni na aforibuchi a na waka kire Yuda ne Jerusalem se aforibuchi ye anim na monsori ye no na afei wo enemy ra Assyria hene ento nchiae na mema wo aponkom pinu kire se wo betimi ama nipa atenatena won so ana na ntiase nam ne aponkosotifo nti wode wo ho akoto Misrim so yi wo be den na wapam mi wura nko a nketua yi mu safo hene baako na afei mekwati Awurade na me ba asase so semre bese no ana Awurade na oka kire me se tuko asase so kose no ena Eliakim ne Sebna ne Yoa ka kire Rabsake se yasrawo ene wonku ankasa Syria na yande yete na ankasa Yuda kasa nkyere ye mankrofo a oboa ofasuosuo no nte na Rabsake se ura ne wonchen na mi ura suma me se me meka nsem yi enye marima a wotete ofasuosuo yi nchen se woni wanra sebie na wonom wonjunso semo ena Rabsake ginaye na ode ne kese atia mu Yuda kasa mu se muntie ohinkese Assyria hene no asem se ohene sienie Mumma Hezekiah njejemo na orintumi njemo enso mumma Hezekiah mamon fa mo ho nto Awurade so se die ara na Awurade beje yen worimfa kroyi inhye Assyria hene nsa muntie Hezekiah na se Assyria hene sienie muni mini asumdwesem na mumfiri mra me nchen eno na mumu biara bedi onora ni bobe ne onora ne brodoma na wanom onora na bura mu nsuo akosi se meba mabefa mo akọ asase a etise mo asase iso ayuo ni nsan asase aduane ni bobe ntro asase na mumma Hezekiah ntomo techeremachene se Awurade beje yen amanama nyame mu biara agi na asase afiri Assyria hene nsam ehina Hamat ni Apad enyame no wo ehina Sefawayim enyame no wo wagi Samaria free ni nsam nsase enyame nyinaa mu wanum na wagi won asase afiri mi nsam na Awurade rebeji Jerusalem afiri mi nsam na woye kom na wamuano asem biara efiri se ohina asem a ohye ye ne se mumuano ena Hezekiah ba Eliakim a odi efie no so no ne otwerefo Sebna ne Asaf ba osenkaifo Joade wontade a wasunsuane mu ba Hezekiah nchen beka Rabsake nsem no kire no